Kwao odi eniji enim kwansha abrabo mu afutu nyamsumu ani daso edi eniji abro ni panyina sompa ba bebe sunima sompa TV yabo sompa ba bebe sunima awa fide no to sompa fato sompa TV na wani pama o na unu arada ifisa gudie munsamo ubenya abrabo munsamo abenya nyamsungu nsam ubenya nonsia nana KJC Company Limited anopa nonsia kase bobre ena so no Ghana de shimaima yemamu nyina ache emamo afishia pa afe akọ asaba betu ye biem ye boaboa ye ho ano na ye wura bronyemu ochina ene Eve of Christmas 24th December ena yesimu ene no nana KJC Company Limited anopa nonsia kase bo adansie ho niema eho ena wobenya Medimafo Herbal Center Dr. Tamoda Soto Safro se bronyai emfa yare ni bronya bomodin se wobeba na no achi nso just hot kenke papa bia eno nso so kenke party se woye bie ansa na holidays na ahyase ena 74 mixture nso se wonya bidia na kire se woni padua no wanya na bro woni yare eton kwanta apai 1st January 2025 ena ewusia ne yakunafo nso yeto nsafrem semumra na sompa branches ahodo a ewo Ghana ha nyina monko na ewusia ne yakunafo munso mubedidi na monso modiburunya na kasebo efi sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ewo Kumase eye sompa 93.1 FM ayiko 100.9 Adamfopo radio ewo Paris France takwa sompa ye 101.1 takwa de sompa ye 103.3 Tachiman Sumpaya 106.1, Sunyana Sumpaya 98.9, Enkranza Sumpaya 90.7, Domaya 101.3, Mankasim Aya Kingdom 106.1 FM, Decoder so baby radio wano Aya Sumpa FM. Your Facebook page no ko siya na like na a show na wo like na wo share na a show bibia na aya wo fe every say. We share your studio papa bi na we share videos ne pictures here a first story no ho a wankasa wani ebeso ye nti ye mo aso atese bomode a se wo beko ye Facebook page se CF se stories ye beka ne nyina no ye de ho emfonyini ene ho videos nyina beka ho eti se wo tie wo Facebook aya na akono e se wo hu nipa na ye ka ne ho asem no na wo hu ba bia na wo gina eti ko ho sesi a eye Sompa 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube SOMPA FM Live. Your website www.sompaonline.com. Kanash Urban Radio Kanashi Wamunswa Sumua Wamuni ye konakrana. And somewhere de emamo ene anope de mwakotineno ebini. Akronfo ma won homene so. Awo kwabri Eastern Finfin ho baby na emunchirimu ye de bema wo. Commercial transport operators edi efutu ma driver for say yebedi bronyai ye mpesa nkwape ase wotwitwa bi ama bibia fa wani so no akwakotia ka na chi se wode ko emmoa enti obia enini huni DC yo amanse West na ya ka kire immigration officers ho say nyaso on be shantade abetena office nko a wo monya adwuma na oman ino wo Atimokwa traditional area watchfo Atimokwa district ewo central region wono nso edi adesrede ato abanyanim se nananum tumi yekuta wo mo ne de wo ma de ma wo mo a ebema galamse ne yetimi akon atu ase abantie ya ye friend of Frederick Kumi ebinu nim se ye friend Emmanuel Kojo ban oben na nso dodo na dia on de nim no kase pan e ya abutrika nra wo kokoto emu nsam ye de bebrewo sanso ena bagroman hene da sebre na namreku afari otosum yenu wanu so anya afe ebra ye de ne tena konya so na wodi nsem bia todwa ye de ne nyina betum anima no pai ye bekwa ama no ne na Nigeria ha ya
omo ekita tuo ni bi ye hu se Boko Haram se Fulani fo ni bi a wo mo age Nigeria nsahye so bi aboso no wo mo akwachi Muslimifo ma akoma akwadi onu nwotwe a saa bre no no nam kwa so ko Central Nigeria NSMP kan we no mu ne de so mu sekasebo fi SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo esum wono pai eyemme AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi afrem AKOSUA nhira na se de nyame ehira no mene medoba obrempon na kwaku ampoma afei yenshansem no ase yeshase e de free asantemantam mu kwabre east mansinu mu ene yegina na kuro ba kwa efre no se ebom bomfa ho ne yakwa akogina na bawa bedu na ato nkra yi e de free ho de amayen ya wo kire se no kure akronfo awronfo wo mo age ntre ha pa e we bom bomfa na wo kire se won ma bawa bedu ni wo ma bon kobo won botam wo nyina kire se na nka ho nte sa o na wo bi hunu ne efri suru bete bayira ho mamu a ama bayira amokese ne se won mo hwa won bete se we se me bi ayira ade ba chi obi se ma de bi ayira kire se won mo dwene ho a mo ntia se na titiri pa ne adwadifo ma no a ya won so de ahomache na won mo kodwa no amanfo bi tetete nkwanchan se no onum mpa mu mpo ya animu atete na bosu agugu ama animu nyina ebribiri no na wo manfo na ekodwa ho no na manfo eju wom ne ma afei edu anwumre se no onum mpa mu ho no anwumre nso ede ba no a ubehunu no na ezamanfo tete mantwa oba no de seka aman ene seka mfua no de gina so he fa ne mabra eno manfo na won potam ho na chese no kure we de ya abroso sa bre ya yesa ko bronya so atena nko a ye wo age nkwan na manfo bi mpesa age nkwan ye be wono no anhwe yi a na ye nipa ena ato eno nti omnam ye kase ye boso to de sre mensini krachi ena afa mensini bambofo no nyina se omuntwom ani ma hwe ebom bomfa na wamo so kagana ho Traban Francina over Bonfa, crew Bakum, and then 3 days na hours, and I paragraph for boys, much beach. Second see, my miss you in a bag, and then ya or they could you Momaja and you who say Fusun and Muja not touching hon. And there was a time, be out for Praga, Yachani, I won't and Honoma. Oh, and yet, this is on a house at time. Bamboo be any abrasive way, but not one. He said, more yet, say, car, mobile research. No ma checking no me nipa di kodwa se de ni nipa ne kura no de na hye obi a ho o mbegina kwan no ho asika jeje na driver fo no mjeje o musika ne temamfo na o mteteka mu ko. Merry Christmas to all Ghanaians. We ayamanfo bi ye wo ebom bomfa eno wo kwabre east awa asantemantam mu wo mo ne ama ne boni ba wa bedu ene bo nkomo yi Meka wo se na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ebre ena aso ayede esomo na ye konsem foforo so a commercial transport operators wo mo de afutu ama driver fo se ebra yeduru mu ye bra eye brebone na nso sanso ye ebra enigye wo mu ye gi ye ni no ba bi onyankopon twedi ampo onyankopon no na duane no na bonsam so ba ampesie ye di bronya ye ka Yesu Kristo na woda na nso bonsam so na ampesie obebone se wo befa so ma driver fo atwitwa nkwape ase na ebi mu widi wo mu afabie ntampe na afa nko wiase no na kankwanhia ba na dia wo hawo ne abedidi aba moja hie guo nanka Yesu yawo no na ye ka yaje nkwa Yesu Kristo obewu ma ye se onyankopon do wiase John 3:16 de ka eden nanka John 3:16 no akwa wie owuo eye den nanka John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son se obi obeji na di no wonyira na wonyada nkwa na ye nkwa de ye di buro nya wo Ghana ho a dankwa no ne ye de dankwa na to ho na afi yakwa owuo adan ya driver ni bia wakwa tena ehye na chie no watwetwe bia boro se me celebrate Yesu Kristo awoda eti obesere se obi anya hwe yie pa na yemfa ya namo nsisiye na acting national chairman na sonaba na wuredu ena de afutu ma ye no mo chem se yepe accident free Christmas be ye de na ede ani gie ene nkanko ebebre Ghana for My name is Asuna Wananaru, National Acting General for Commercial Transport Operators. I would like to use this opportunity to wish Ghanaians Merry Christmas again and also advise drivers
to be very cautious in our roads to make sure that road accident is being careful. Don't drink and drive. No wrong overtaking. Don't go and take any substance that will daze you to drive. Overtaking a who here. Akwantufo na etu kwan ye se fayeko. Na fayeko nso na wo kwa kokuyen. Ye kwadi bronya. Said ye ka che kwam ya pia bo na dwumo bi nkase 24 for ko wukurom. Wa wo hye wo living ene wasesen ya wo mo atim se he. Se nkran akra wa anya aduane ya ne ya wo ko wukurom a wo bedidi. Na no mekofa ka na makobi kurom nso na wakohyiam egu adan a matwitwa bi. Eti we ne afutu a Commercial Transport Operators Acting National Chairman Asonaba na wuredu edi ama na wo kyiremu na SOMPA kase bonso yegusua ema mafishia pa se yenyina yemfa yanamo NCCE sa futuo ya enebi akọ edi ama immigration officers ya wonom wo Amansia West na we no DCE ya won patam ho Onyamfo Prince Manu Morris wonu o kire se amanfo bi 24 fuko okuro men na amanfo ko omkuro no alatafo ma bedim patam ho de on beso mbeko omkuro na omo ba hayen so a ba sibra enu am de aba patam ho enu omo ma eniema ekoso wo bro no so pa ma sese pa de wo hwe obakra na wo hwe na hu no a ukọ alatafo ehu a no wo hye ho obakwa no kura mponye se bia wane omo bi sa wa ma agro bi obehede enubone na wa ma otwetwe eno na Onyamfo Prince Manu Morrison kire se Manu Morris wo kire se wodi immigration fo ho ya pa titu ni won mo ne mpotam ho no cheso mba sani osoro ko no wo kire se nya didie ni wonom no wo mo de mo ba office wonom de ya didie ni wonom ne ntade hye ene ya be na ma na twi makeup pa SOMPA FM immigration officers won potam ho no alatafo won potam ho wo mu ni wo mu profile ho hwe wo ka de akire wo se wo ma mpege wo ho ne so a asembeto won pa yinna no Nigeria for automatic pressure so atisa ade as districts dissect that tenancy aya is going forward with the parliament power it is up for and so the responses go for me ban and the so the bear sa to us to manso and so many of the tenor area na many of the power immigration officers so concerning that issue because as we must have immigration officers but they don't even have a data of immigrants or your pressures going forward district we are far upon ourselves now you have compare the sanko for no ever fast so the bear best brano ebe ya dia sebi the bear tin of the past our man so far they make us say what you know we are not there that's because the bear have is 38% now as we speak they don't even have a we aye Onyamfo Prince Morris wono aye abankra chepani ogina ma de hye wa Amansia West na wakasa wie ye pe ena assembly members ni bia wo ho wo mo so kire say no kure assembly members of Amansia West edani mu ho no a wono so omudi bi to so no say no kure asemu a DC ya aka no wo mo ne ya adwene pa wo mo ntimi ntena ho ma alatafo amaji Amansia West mo so na wo mo nye nubone ene ba sibra e wo mpatam ho immigration for adwuma omoni ya no wa ha no kure ni nyame ni mu ni enso ni ma ye because said the Nigeria for na omo ebo ba sibra do mo ye amemi bone so e koso pa enti ama dani de nyina no ye ni assembly members no ya na e ha ye ni district assembly ni nyina la enti no no ye sere senka immigration officers no omo wa ha omo model nanka omo ntimi no omo nkasa na se so omo deport omo a omo deport omo mo nko Obama nso Amansia West ya ka me say we could we assembly members ni bia o manso anasa Amansia West wo mo say ba sibrafo no wo mo age ho aboso amanebo yi wo mo ne ba wa bedu e na bo nkomo a wo mo to nkra na de ama immigration officers for say wo mo profile wo mo nyina wo mo nkom krum Bibi bo bronya kase bo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra oman no wo Atimokwa traditional area watchfo Atimokwa district was central region na semfimfi mantemo na wase adio yo kwasi kenin awotoso enan ade futu ama ban se galamse ko na yesi ye kono nipa ba ko ne sentimi nkata nyame ni na dua kroso ntimi nye kwaye etisa aban na adwen so ono nko abeko obedi ncho na mum se wodane mu ede ma nananu ahemfo bejabia ene nkudimdie ene beye womodia na nana kwasi kenin awotoso enan chem se nananom wo munnim se de illegal mining no ese yensu ne yensa ase na nananom se na nsase ne womodia etise ko ne yebetimi akoma na yeyi a gisa aban edi omu wura mu yie na aban di omu tumi na ekuta wo mu dada na ma wo mu fisa aban no baaye no wo mu tumi ekuta wo mu no wo hyan bi de afiri so eti na aban so ebre no
ahemfo yetumi a ne yɛde ama yɛn a yɛwɔ ahemfi a bibia yɛfrɛ bi a wotumi ba no anaasɛ aban de mmerɛ bi aba sɛ ɔhene frɛ wo a wopa na akɔ yɛ man a yɛwɔ mu adeɛ baako a ɛsɛe yɛn mansin paa yɛasase ne yɛ bibia ne saa galamsey ase yɛsrɛ mo sɛ mode yɛ nananom yɛtumi ne bɛsa ama yɛn a mowɔ parliament mu tumi de ma yɛn a ekuro biara ni hɔnom a yɛyɛ galamsey wɔ hɔnom a ɔhene ni hɔnom nti sɛ ɔhene yɛde tumi ne hyɛ ne nsa sɛ galamseyfoɔ no obi aba kuro mu na sɛ wɔ sɛ nsuo anaasɛ biribi na sɛ ɔto nsa frɛ no a na sɛ wɔ amba a yɛwɔ ho tumi sɛ asotwe biara wɔ hɔnom a yɛtumi de ma na enti nananom nsa ka wɔ mu tumi ankano ano no sɛ yɛse nana frɛ wa wopa na akɔ wopa wo nkɔ na nka mahu sɛ galamsey ni bi sɛ bi wɔdi nsɛmfo wɔ masase so a ɛno ansɛ matwe na ba ahemfie na de yɛbɛkɔ nani no ɔno koraa no asase no koraa wɔnsi so biem nanso asɛ saa tumi na yɛagye afiri wɔ mu nsɛm no na amana ba saa wei ɛyɛ atimɔkwa traditional area ɔman hene ɔwɔ twefo atimɔkwa district ɛwɔ mfimfini mantam mu na ɔsi adeɛ yɛ kwasi kani na wɔto so ɛnan wɔwie yɛ ɛna ɛmrahyɛ badwani ɔwɔ twefo atimɔkwa constituency ɔno abo Theophilus TD Vondi ɔno nso so ɛde tu dwa sɛ yɛ ɔno abo Theophilus TD Vondi ɔno nso de tu dwa sɛ yɛpɛ sɛ ɔman Ghana yɛsi kasam ne nneɛma nyinaa kɔ nkan a obiara ɛwɔ asɛdeɛ paa na wohwɛ sɛdeɛ aban yi esi atoto ne sikasɛm a Honorable Theophilus Vondi say ɛsɛ fata sɛ aban yi nnwuma pa no ɛtoa so Africa good say mo say the economy na aye no a aye papa ya take your free the adwuma e be hihye so a be yie anenti ekwe ni me enwama bebre beba edumasua be kwaso school be kwaso yesesi ya kwan ya da da ya pese ya ni ye baby a light ni ya pese ya di light ko nyina ya be map na no ya wan ya mponi na ya kokoro ni ya suade a ene ya seweni NDC kukuro nie ene omo soade ne yesa wani afe ba akopɛ hwede omo aye Ghana Honorable Theophilus TD Vondi awo ye mrahye badwani ewo twefo atimɔkwa abatompeso aso ene de nsemi eto SOMPA kase ebɔne mu a yenso 24 fi ye de somwo afe yanto ansɛm ne so enkopie mu ewo ensɛm foforo emu abrante bi a wɔyɛ Ghana ni na ne din no wɔno ko kitadi ba miensa ba ko de Frederick Kumi dodo na san nim se friend Emmanuel Kojo ma oben afei nia eno de ye popular ya manfo bebre no ade ni no e ya abutrika na no abutrika wan ya che no wan chi a wan chi ni nyina na se wono na hye kire ayi so hinta dua kire ena won mu bu nkrofo bukata e wa ba fo ntentan fidie ni so na no kra ne ba se about 8 million US choppable Donald Trump ne dollars ni bi ena waji free nkrofo ho ne e friend romance scam no eno bi no ane wa mo ye na eno na won mo che ne saa no eno ada won de ne kwagina court na ansampo no na osoafo a ohwe atentene ne so e wa man Ghana mu yewura eye akrutinga ayene won kura be ye press conference e de to so kire sampa abutrika wan ya che no na wan ya che no won de ne be gina mra na no eno won de ne gina mra na no na won de ne gina mra na no oh won mo tutu no srani abasa tutu no a eno won mo kire se ne asem ne tie no e wo se wọ́n san yi ni free Ghana ha no wọ́n de ko US abrochima mu san se ho na asem ne kase pa ejina esan se America ho no Donald Trump ne Federal Bureau of Investigation FBI fo no wọ́n mani di asem ya chi pa na ya Ghana ene America na enya san se ho ene wo kwaye sa enya mbran asem no sabe esan se no wọ́n susuo se wadie na wọ́n ekeka asem ne nyina abo mu no na wo se ne wo so mu ye bia wọ́n mo ye na US aban enso be fa no eno nti enra ewe gbese district court ewa nkra ha ya no na ene okohwese ne bambo sam ne tie pa wo ho a oh na ekoyie pa sanse wo man hwe yi a na de asem kase na aba na eno ene won kire se enimanimu ye won hwe se won betimi ama no so epeje na free Ghana ha na tadu prem se ne bonframa impo eno de no atumu a no na kwa America se de be ye ho nso wo mo federal grand jury no ebetena asem ne so ewo North District ewo Ohio na hon so matna so no mabusa se aso e de na free ko ba ya free 2023 eba besi ne sabre ya timu aye kasa ho mo ache no eba no online fraud pa brantie wode ne ho agimu na wabu amanfo bukata e wa ba fo ntenta fidie so na se bubo no de ya ene ono akasa danto na sinema Nana KJC Company Limited on upon Sia Casebo, Midima for Heba Center, Ejina Baba, Nathontina 74 Misha Genetata, not just hot king, so Ejina Kajinamuno, and ye day as someone I made to us one. And now, Hini or Begrunes, a Begrohini, da Sebren and Namriku, Afaria, what Tosum you know.
wanya afe ebrede ne to obenya so a wotena se na nanansema wodi ato dwane se wahye fan wo bagro ato nsafra monyofo ne mpanifo kukudam ama oma badwumade na se emu ba ko yemrahye badwane wo fante akwa north honorable kodua apia kwame na no na honorable kodua apia kwame kasa na wo chem se wo beda bagrofo ase ebra ye to aba 2024 no sade omu bochi ene trada etoma no mankunimde ye ne dia no na aye ne fe na abroso eno nti adwuma pa omode ahye ne nsa no wono so ni ho agro ne mom ade ba ko na baton peso aso ohia eye nwomesua eti da sebre na namreku afari otosum yenu a woye bagro hene nka ne ho won mo chaka won nwomesua mu nyina emu ne chidom na ne titu BC ni senior high school so hwe no enkwara na betimi akọ won animu yie pa no no ye mrahye badwani no wobeye na fam die biara na edisa nkunimdie no abre wo mu yo medamase emse enne nyame ya dom da sebre mreku afari a otosum yenu enne wadi ne wanye fi tamwa 24 ena phobia 4 so nya kwan edi om homecoming so abeka ho am ya program ni nyina fefefe no nyame ya dom e ma me da o manfo ase se o mo atoba ma me na ma be member of parliament me so me wan yi a me wo mu ani e na me di mani so ade eto man medamo sepa se moto e ma me no wo wie na da sebe na mreku afari otosum yenu wona dwumadie yi esi na battery so e kasae enkunso asebe intumi mfa nkoa emoa agroman baye no ma metu sika ma metu entoma ma metu empaboa ebiao ya begrofo na adum me ama enne ya meti ansana ya pomode esukuu sem ene ya begro empunto wie oman hina wo bagro da sebre nana mreku afari otosum yene ne kasa ya kwabena nyanko wano nso ede kaseboi ebeto yenim kaseboi wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra 24th December 2025 enche na bosumi ekwawie ye na afeno amu no ye gya na kwan ekwo ba simpri mu se Ghana form fra mo no ne aba be pia mo pese mo si dan no mo nhya ne nso se mo beba na kache eze wunya duru ha wo afishia pa wo da ne customers nyina asesa afi mu ne na ye adwuma ekwo ba simpri mu se damase broso na mo amutie SOMPA na mutie ekwo ba simpri mu kase bo no na ni aso enu ntibra na beta adansi mu ne ma bitise nadoa plywood sahodo building wire cement iron rods any roofing sheets sahodo na ne krabata de apete bi opantanjo abense paase tano so enti bo ho atimati mfo beso asamanka si wenchi to anse kaso depo abi jan kwanta achimodan nyina hinta korade sunyane na kaso papa se tachima bi ho sunyane pokwase tantra hill kwashiman iron city boshem breman akwetema ne adade ntem nyina bi ho ekwo ba simpri mu se brane entufuo ne customers ya mato adansie cement de iron rods ne roofing sheets afri no no mo amadi adansie se ekoyi ankasa etimo momodin ansa mo befre na bra ye di bronyen e wo 0204355040 e 0204355040 na wodem ekwo ba simpri mu nie bemen na ayetene so na yesore wode afishia pa ene asemde e ma ne customers nyina sa wodam ase samode montoma ebebo ne dia no mo ne no eye adwuma medima fo heba sentence so fa SOMPA kase eboso achiache na tiefo nyina ne titru mu am won kran ha ene mo nso am wokumase ebu akwa agogo ne mpotamo wase wodamasio so bepie pokwase magira mo ani ne ho agro na enne wode ayaresa papa de ebra Ghanafo na asem ne se onyankopon ma ayaresa papa tumi no enne di wo mu ne peduam eti woguso a wo mu official pa na medima fo heba center Dr. Tamoda so men kancha wo se ye stroke na anasisi yare wo kotodwe diabetes bronya memfa yare ni bronya brane ensa wo yare na ma bronya no ayede eti nkran ha de pokwase magira enna kuma senso abu akwa gugunti unya frɛ no e wo 0244774282 ana wodem anasa 0500727215 0500727215 na medima fo heba center Dr. Tamoda so a wode ni Christmas message ema wo ayaresa pa tumi mu no na wonsa etimi akawode na ansa na adwuma efo mo begima home no esese just hot kenke mutimi edibie mu ye kenke party ntene SOMPA Accra ye kenke party courtesy of just hot kenke etienne ye kenke party pa enna nyonyo nso adawurmanti wono nso so de ba be wono na akoyi eti just hot kenke eseme mu asonte na dawurma wo panyini josofo wo mo na fa SOMPA Accra ye kenke party no a ene ye no 24th December no ye no wo SOMPA Accra ha no wono na aso yesene na edimu eti waseme mu asonte se bia nso pese wo ye kenke party no memo ni mre ye o mo ni bre ye kura ye kenke nkwa wuntime nya ho hye ahyew ezu wuntime nya ho hye wo de ko fra wa mu sesi a na koje wo just hot kenke no na won so ene
watimi aye kenke party ama no aye de eti be hwa ye Facebook page said your bremponsi aboneche na me so me Christmas de no me so Christmas bunny no eche no me so me de asi mapampamu a wutimi se buru ye be papa na be hwe studio ha pa Christmas decor me se wo de bra ye Facebook page ni sesi na be hwa de wo be hwe wani so ade emu ode papa eti hye so pa se won so wo de wani be chenti just hot kenke nie dokuna de nie motu nie ene SOMPA Accra ahabeye de courtesy of just hot kenke ni fish bi odi abata ho any green pepper bi a wodi awo no kenke experience ni just hot kenke ni 025 6068832 025 6068832 and sorry event ahodo wo ye wedding wo ye party nipa bi ba besraw na opese wo kɔ wanimu a bomodin na wo kɔ wachi na opia na ye kama just hot kenka ede 3 Ghana cedis wo hwehwe wo mu a wo mu odome commercial bank nchen ho enne efia ha be ye de nanu achi ni tonti na 74 mission so mo afishia pa onyame emma afisese na yedie ne nka nkɔ no de abrɛ wo nemom no mo asonte na wasonte biemu se tetedudo no ene aye ni ti se nsuo ya friend T74 sa wonu mu bia yare bebrebe no a 2025 wa yare saa no 2026 de yare mpare na sa yare be pawo ebe pare wa gidi enwuma ne eche na gidi ehunu etinom T74 2074 mesha na ye fa ni immune booster papa afishia pa Christmas message 2074 mesha T74 e de fa SOMPA kase boso de ama wa ne se hwa wo yie nanom 2074 mesha ni bi se be ya 2026 no yare no kura ebimma o kanshi drug lane ebi wo ho ena Kumasi Ashton Colina Keba fre 024 6073498 and 0501628931 now with them 024 6073498 na enuano no tontina 74 Mr. T74 yakuram na yebehome so ansana yebehome so nsema yedi kan aboboso di bi amamo no oman na wo chefo atimokwa eye atimokwa traditional area wodi nsem bia to dwase obesre se galamse dwumadi ne betimi atuase a yemfo tumi no emma ahemfo ansana sa wokon no etimi adimo ena yano na ukopie mu asante mantamu a amro besa konfaronfo wo magie bomfa boso a wo mo frɛ DC ne mpanimfo so mbɛboa wo mu yi sanso ena commercial transport operators for wo mo so de atoja se buronye pese buronya ne yedade a yenya ahweyie se de bɛyɛ a kan kwanhia bia ensi wani nsɛm a yedi kan bɔbɔ so dada ne ye home so ye ba ye bɛkɔ Nigeria ne de ho nsɛm no aba Point homeopathy clinic Ghana had you obi anim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic wo konoma bohia ena Accra hanso so de wo mo ginamu ankasa wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebekiro for endpoint wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fu ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o peta meba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo emro
Kurom Abidjan House ana baako so wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be suako. FDA agi ejodi nkratoyi yi atum. SOMPA TV Emma Akatuapa. Nokure Emma Akatuapa. Bronya yi munso wakatuapa no. Obaji ansa na yede awie. Se watie SOMPA no. Eya AKOSUA na ye mu fafafo na mu nhira no. Bebre enka ne wasefo nyina. Yemfa nsem ne nkopie mu ewo BITMISE so. Ye kwa alata Nigeria memu. Na busum ye twa mu ya mu ena nipa bi ekofa nipa bi wo ho no mum ema na nsan ya mpo. Brosifo ene mpotamfo mpani a ho nyina no ka se wo nokure. Achachafo ene sukufo a no mbaburu be se wo ha ene aduasa. Won mo akwaji wo mu nyina ade aba bra no mo Catholic boarding school bi e ho Niger State. Nipa bi kofa wo mu no mum no. Ekoba na sa no womu yi womu ba ya womu ba ya announcement ni wie ya pe muslimifo ya wonum nso womu tu kwan dia akọ mfimfim mu ewo Nigeria memu womu ya makoma akwadua nu nwotwe nipa bi asan kwa kofa womu nyina no mum na eba yi amanfo bebre ediomani etoto ede a kire se wedi anhwe yi a ebetimi eboko haramfo womu ena betimi edi se nyambra nsem ebi so se da bi nanu fulanifo yi a ekwachi asukufo yi womu ena edi se nyambra nsem no eno nam so ema na ano miami ofa Donald Kwaku Trump ede betu dwa kire se kopie mu alata yawa eho nyukra we kire se bronya yi anhwe yi a nipa bi ebekọ no mumfam emenam so ama America mampani sanda no atumbiem ye de ani digusu di nsam ya chi ehwe se sa muslimifo makoma kwaduo no nwotwe wo mu ohimfa ehimfa fa na ho de makwa akwasha prosifo ne sojafo e wo Nigeria kire se wo mo na ewo sa wo mbedi achi na ne wo mu bia no wo mde ato manfo ne Kasebo no wasi mo amu join your Facebook page George Afrane coach Afrane ye dance piaga ye dance Peter Mponsanso ye da wase Priscilla wasenso na wo hye osu ye da munyina ase Dr. Baumia ba ye na nakua mo aboaten ko mensa pillar 2 munyina mo be hye ye wo Facebook page na ha na ko ba sempri mo kasebo no ye di sie ne nsemo a ye de ema mo no pa di makoti no ebini ukopie mu asante mantamu a akronfo awronfo age bombo mfa aboso a wo mo totore sese wedi anka ya bambofo emremu eno na immigration for wo amanse west nso yeso wo ba adwuma eno anu wo mobile phone so ni makeup ma no wo twi eno nti DC kire se wo mo homne so na alatafo ya agempotem ho aboso dodo sanso na sonaba na wuredu a wo ya acting national chairman dema commercial transport operators so de futu ama driver for say yesu ne ya wo no eni kwan so mo kohie a passenger fo etuguo o man he na wo watch fo atemo kwan so de futu ama sagalam se ne betimi akode a yisi de dwumadie no ehye wo nsa kasebo no wasi na ye ne de so mo no pay eyemme AKOSUA ago aboagye wo betimi afemi AKOSUA nhira anade nyame ehira no me ne medoba obrempon na Kwaku Ampoma. Na kasebo ifi SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters ewo Kumase eye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfo Radio Paris France takwa SOMPA Techimai SOMPA Sunyane SOMPA Nkranza SOMPA Mankesim Kingdom 106.1 FM ena decoder so eye SOMPA FM Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Accra ena SOMPA FM live nso ushia ye wo ho ye website ye www.sompaonline.com nana KJC Company Limited no panunsia kasebo no adansie ho ne ma Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so ayaresa papa wodi abro just hot kenke dokru papa bi ene SOMPA Accra kenke party kese pa ebeko so wo madawroma ena SOMPA achede enso so ye ka mo se buronyi bomodian se wodi bi beba na ye bedi ekunafo na ewusian so eburonya yade mu nyina se ye sorry suisafo kantanka bema e de buronya type of spouse eba